shira sa tuni nti hina mani e dia Osoro beji kukrudu asasi ba bewusuo emi ponyina petiti aguo sabreno na wujina bia ewohi Osoro beji kukrudu asasi ba bewusuo emi ponyina petiti aguo sabreno na wujina bia ewohi Ujina bia wohini Onye ujina bia wohini Sawuni Yesua Wasamu yemobo Ujina bia wohini ye Ujina bia wohini Sawunfa Yesua Wasamu yemobo. Praise the Lord. Hallelujah. Orofo Yesu Kristo asumdue enkaun. Yeda we na radi ni enyankopon ase, yeda Kristo Yesu ase. Se nenso wote agya ne nsa nifa so na wodi mayen. Na ma enedai a wo hye edeto wo yede ani ehu enedai bi orofo. Onyankopon nhira mo na Awurade entina ni mo nhira mo. Onyankopon nhira wo kra bi a wutie me na Awurade ma wutumi ni akokodura awieye bremu. Odofo odibegina ede akwakosi awieye ahosiesie bremu na wonua Kristo ni yegusu a yewomu saa brei aye bra ne emanyina di adanse ese ye na Awurade Yesu Kristo ma ya etoso mienu no odofo aben ye na Awurade Yesu Kristo ma ya etoso mienu no ejina pono nachi ebom odofo na ebrewe ye bra odofo wode boyeni edi dwane afri ne boni mu no aba beji Kristo Yesu aye ne kra ne naje nkwa enu nchi wodofo se na wugusu te ho na se wunsiesie wo hu a enebre eyodom bread maun enedai eye nkwagede ede maun odofo a wutie me na wuti message yi ma wanimra wo ho so na sachira na befa Yesu Kristo ye wo kra ne waje nkwa no nu nyame a wodo ye na nani ku ye ho no Awurade o ma wanim enwu ase da biarada onyame hu mobo na wonka yen na wompagya ne nsa wo yen so na wa ma ye krai anyira ankogemu na so yi ne hu adi ne mpre ne nso a odofo ya yete so no onyame enhyira wo bibia ewo Yesu Kristo dinimo amen. Odofo yegusua ebo Yesu Kristo maya etoso mienu no ho dahuro na enche na Awurade Yesu Kristo eba enche na totrobento a edi akire no ahyen na totrobento a edi akire no ebe hyen wodofo ene Kristo Yesu maye no ye wasempakafo bebre onyame nkrofo bebre asofo bebre adifo anyame afre wo mo wo montre so ebodawro ebi wo social media ebi wo radio station so emia mebre bi ginagina junction ebi ko don broadcasting wo ya wo mo bo Yesu Kristo maye toso mienu no ho dawro enne ebi mu nso ayo mo ho abodamfo a me de me say omo nya abodamfo no omo ye angels bi anyame ahye da yi wo mo because onyankopon nim say nipa da sani kanji momfa enu nti obema sankrofo no John the Baptist for nsesofo no ebi aba kasa ensempa no na dachi bi wagina so ade abu atan so wantie ensempa na efi nyame nkrofo mo bodawro ni mu eba na oni yarofo enema wani ensamra wo husu biom da bi asam a meka no ma wani emra wo ho so na se wani ba wo ho so a wo behu se bebi a me wo no eya na se enye ama watimi aye ne a eje ma wo kra no na ma wo kra na ti wumu no anya danko a ede bekotni ni mu odofo enche na Yesu Kristo ba sene John the Baptist ebebo Yesu Kristo hu dawuro na wo beka ase wo no de won semfata se wo be siesie kwa mu mane a wo beba no na wonsem fata mpo se ne mpaboa mpo ode ne nsa beka na nia wodi na chi a wo ba no woso chi a wono John the Baptist no na mpa nso Awurade Yesu Kristo baaye na Isaiah nso so adinkan ahye no nkonkom ade ato wo Isaiah 9 no wokaye woso obewu okokua bi amaye obema ye mba banyi na hinie bada na beti so obefre no nwanwa ofutufo sa nso na Isaiah 11 nso be hye no nkonkom to wo wosi na dufro kesie bi be fifiri ewo David ensnimu asnimu hallelujah no dofo ade a wokaye no Isaiah asnimu no ebe mu pepepe wodofo
enu nti nkomhye wo mo hye to wo ne san nkomhye ni nyina eba mu nia me pese me ka kire wo nyina ne se ne dawura ye bo se Yesu Kristo ba no wodofo dakope ye be sore no dakope obi gina adwuma mu dakope obi di bone dakope obi wadwamamoso dakope obi da obi kunachi dakope obi ko yinyin sangu no beto setotrobento no ehye wodofo enu nti sabre wo ni adofo ebre we ye bra what's the sign every wakwambo ni nyina so na befa Yesu Kristo ye wo kra ne wagye nkwa ena me kamfu Yesu Kristo edi amaw esan se mna etoso a wodofo obeyi ne ho adi ne mprenu no ebre na du ebre ni gina pora no ebre na du ya wodofo wo mpom edi fra wo se wonua wote kwambone so wonua wote moni mu wonua wodofo wonni moni Kristo no no Yesu Kristo so woto ne nsafro se bra befa wonu Kristo ye wo kra ne wagye nkwa na bema wo kra no enya wogye onua ye gina nyame asem so sene be ya wo behu se enye yetirim na ye bo na emom asem no watwere to ho na sene watwere na asem ato ho no ye nyame a wo ye nokwafo na ne nsem nyina eye ane ye fa ye Bible no a eye ye twrosem no na ye de akọ Isaiah 50 verse 1 to 4 na medican akan 50 no na ye gina so nkakra hallelujah 50 no mekan 1 and 2 no na ye gina so etifia asem no wosi nyame sompa hallelujah wosi nyankopon twedi ampon awrade erekasa na wafre asase sofo afia wie puoye edi akosi asase so wosi Zion ahofe awie peye no mu onyankopon free ehren hallelujah wosi onyankopon twedi ampon na kasa yio wasi wonyankopon twedi ampo a wokasa no wafre na hotefo wafre asase sofo nyina fi asase ano wafre mama nyina wo bodawuro wafre ne ma wo bodawuro wafre tenenefo wafre de boyefo a wo munnim ne so wo mmra mefa wo no Kristo nya ne kra ne na gye nkwa enu nti wasi awrade twedi ampo nkasa ye ne awrade ne agye nkwa Yesu Kristo a wo ba bibu atan ni wodofo wo so wo kasa enu nti asase nyina enye kom hallelujah enu nti twedi ampo a wo frɛ ne ma na wo frɛ wo mu afi asase awie po ye adi akosi na toye no wodofo awrade Yesu Kristo frɛ won so fi awie po ye kopem na toye awrade Yesu Kristo frɛ ne ma onua wo frɛ wo bibia sɛ wo a woti moni mu na wo frɛ wo won frɛ wo bibia sɛ wo a won fa ne nya wo kra ne wagye nkwa no wodofo wo na wo frɛ wo sɛ bra ne nkyɛn no no na wo da nkwa eni awie ye wose bra ne nkyɛn wono na bema wo da nkwa wono na obegyew adi wa firi ne obone nyina mu wose Zion ahofe Ghana ni ahofe Yesu Kristo frɛ wo wose bra ne nkyɛn na obema wani gye no awie pɛye ɛwɔ no no mu onyankopon firi ehre onunkuto ne betimi ama wonkwa onunkuto ne betimi ama wani gye awie pɛye onunkuto ne betimi ama wasomdwie onunkuto no betimi agye wo kra no enkwa ama wo kra no enya wogye onua Yesu Kristo efrew Yesu Kristo abie ne nsam ade frɛ wo kra wayera wo kra wunnim no enenso eye nkwagye da enne eye odombre enenso Yesu Kristo efrew wodofo sane na bra ne nkyɛn na wo begyew ama wani gye awie pɛye sɛ wo kan verse 3 na wose ye nyankopon beba na wori enye kom ogya di nanim erehye ade na ehum atuhu atwa ne ho ahia praise the Lord wose ye nyankopon beba o wodofo awrade won ka suru ho awrade Yesu Kristo wonye kom seni etie bia na obesane aba seni etie bia bosha waseso oba ni mprenu so no wodofo Yesu Kristo beba wonye kom da bia rada wonye kom wotamfo eni ne maso wobeba bebu atan ade ne ma akotene ni mu wobeba bebu atan agye ne ma de akọ heaven na wasiesie di ama ne ma no awrade so wonye kom ma ne man ka asase so na wona wasiesie won ho no wobeba bebu atan no agye omo ede omo akotene ni mu na wona wanfa na akwan so no wobebu atan de omo agugya mu wobebu atan de omo akoseye mu wobebu atan atọ won so werɛ we ye nyankopon anim asɛm a wo kasa wosi awrade enye kom
ojadi nanim a ehye ade ejadi agye nkwa nanim a ehye ade woso wobeprapra asase so wobeprapra mura na ewo mu no wobehu ntata ne so na wode egya tumu no ahye wodofo oba be hye ni amfaso ni so no woba be hye wona wansom no woba be hye wona wansode no wona wanfa wonu Kristo anya wonkra ne wona gye nkwa wona wananti pepepe yemu wona wananti wo Kristo mu na wosom abosom wona wananti Kristo mu na wotu oyonko adu wona wananti Kristo mu na wojoin ni Freemason wona wananti Kristo mu na wojoin Walcott wona wobo adwamai wona wo di atro wona wodofo wokwa jisika duro adenye won ade dinye yedie wasase so Erade si wode wogya eba be hye wo Erade si wogya di nanim a ehye ne mabone ye nyankopon ni nyekom no beba se ne etie bia Yesu Kristo beba no beba bebu atei onu ni wotemu afo panyi a wodofo wayi no ede amawie yebre mu a wode atemu ede bre ne ma ye kan Psalm 96 no verse 13 no say Erade verse 13 no say wo Erade anim na woreba bebu at asase aten woribebu wiase aten tini mu na aman ewo ne nukure emu osi Erade ba Erade anim no wo ba bebu aten o wo ba bebu aten ewo tini mu wo ba bebu aten e de agye ne ma wo ba bebu aten ewo nokware mu wo ba bebu aten ayi ne ma e de afiri ohaw ne amane mu zene me kan ye no de adeboyefo akogya mu oni arafo ya sasi so ayeti suwe hey wo betimi akofa lawyer amane bu atanchia e de agyew wo betimi akọ bribe judge amane bu atanchia e de agyew wo betimi nya asem because of nisika nji wotimi to lawyer wo de sika to lawyer ni adi amano wotimi to judge ni adi amano na Yesu Kristo maya wo ba die worofo wontimi bribe Yesu Kristo wontimi bribe ni se Erade mi be di bone wasase so sa enu nti wo de agi sika we na mame enko heaven worofo ebisi ewo Paul mo penso ebisi ewo Peter mo penso ebra no omu ye adwuma no mudu baby odunsibni bia ne friend olisimo Bible say wodofo wodi ni sika ko se nkoko akoto enkwa wodi ni sika ekokoto se odunsini a ne friend Simon nkoko akogitumi na Paul ka kire ni se woni wo sika ni nyina enyira na wodofo wo yira ye woni ni sika ni nyina asotwe eba won so na wofo so obetimi di ni sika na tonkwaje obetimi di ni sika na atopo mo nanso wodofo tumi a na wopo mu na ye nyame tumi na ye won konkro na ye bribe tumi enu nti tumi a Yesu Kristo di ba bebu atai no wontimi bribe no wontimi amfa kokwasa enkonkogina nanimu se Erade favor me wo bebu atai wotene ni mu wo bebu atai wo no kware mu wo bebu atai e dia agye won a wodofo wat ntina wo na akwan mu na waje na pede sankrofo no na Erade Yesu Kristo eba bebu atai na wode wo makotene ni mu na wona wanye na pede ni de wodi woja ahye wo mo onuadofo Erade Yesu Kristo fro wate ene day eyodom bread mawo ene day eyenkwagede eda ede mawo onuasa wosane a sane bra Yesu ho wate onuasa wonu hu a bra Yesu Kristo ho no no woda nkwa eni awie ono no bejew na wahye ni din konkro animonyam ono no bema wani tie nyina awie peye ono no bema wo nkwa ama wanya da nkwa wodofo eni awie ye onyame ntina animonchiro na wo hu ye mobo ye kan as 17 no verse 31 no eno so eka asem bi ewo ho osi efise wayi da bi ato ho a wonnam obarima bi a wayi no esi ho so ebebu wiase atentini ni mu ono na wama no osi wono na ama no asori afi awufuo mu edi adanse se enipa nyina anyinini. Praise the Lord. Why wasem no okay ye na gye nkwa Yesu Kristo
ono no ba bebu aten enedi akire yi o wose no wayi da bi di ato wo a wodi ba bebu aten wayi wo barima bi esi wo asada no sa wo barima no na ba betina atamu adwane so Yesu Kristo na ba bebu aten wose Nyankopon de wo ma bebu aten yi o but wo de atamu ni nyina hye ne ba ne nsa wo de atamu ni nyina hye Yesu Kristo nsa aha wo confirm se wayi da bi di ato wo a wodi ba bebu aten wayi wo barima bi esi wo wonam ne so bebu aten ono a wode ne kra beto wo na wokɔ awuo mu no asa so de ye no ono ni awufuo mu abakan wono no wode tene ne eba bebu aten sa bre ya yiwo mu orofo ni ewuo antimi ankra no ni asamado antimi ani ne so ni wokoji wuo ni asamado nsafo a ede baaye me kire ye na jenkwan Yesu Kristo a wo ba asase so mi ebe wo no no be hu se ni asase so tie no de ne kra to wo ba for de de maaye no promise ye wo John 14 verse 1 so okwa kosiesie ba bi amaye no kosiesie ba bi wi obepa no wa ba be fa yakọ. I'm talking about Jesus Christ. I'm talking about the Savior of the world. I'm talking about our King, our soon coming King. Say Yesu Kristo in order for me come for the amount. Send them family near Wakran or Wajimwa. What a fool a doom brain you. A badi baby buaten. Now will be buaten what's near me. One be buaten and won't contompomu. One be buaten what attention will be buaten what's near me. Not a fool what the gentleman would do just say one night. What a fool deep on it. One hour would diatro. 1 hour to do 1 hour so a bosom. 1 hour bread jam. 1 hour 1 year Christo yes what I dear. 1 hour 1 door. 1 hour dear yes who would dear chi. Now what poor Kristo no sankrofo no dofo adu mu ekwa akobugem oni adofo ene Yesu Kristo atene ne nsa efrem ene wabie ne nsam odofo wo frem bra ne nchen na wo benya wochie wonu nkuto no obema wo nkwa wonu nkuto no obetimi agyew ena edi akire yimo ye kan Acts 10 no verse 42 no ehon so okan asem bi wo ho o say na wo hye yen say yen kan kire wo man no na yenni adanse say wono ani atiasefuo mu ni awufuo mu tumidie a onyankopon ayi no asi ho no hallelujah oso wo hye say yen kan yenni ne ho adanse ni bi na me didi a kire wo yo adanse ni bi na me ka kire wo na say Yesu Kristo ni onyankopon ba Yesu Kristo ba ne ma ye tosum yenu no ba be bu atan adanse ni bi no wa hye yen say wodofo yen pa bu nka kire wo say Kristo Yesu nkuto na obetimi afa ne so akọ eja ne nchen wo so obi ntimi meja ne nchen jiso na me so enu nti without Jesus Christ no it is impossible so ubetimi enwu ajenkwa no ubetimi enwu yenyankopon no ubetimi akọ konkrobia ubetimi akọ heaven wo through Jesus Christ na ubetimi enwu onyankopon enu nti se wunni Yesu awodofo wasema mobo se wunni Yesu awodofo wasema mobo mriye bremu esanse enja wo betena na twaso adi adanse wonu ni abufuo mu abakan wonu no de ne nkwato wo no safa nkwa no wonu kuto no babaje adasama nkwa mikire our Lord and our Savior Jesus Christ ne ho asem enene be ka kire wodofo jani free wa kwambone so ne bra wo yodumfo mobrohufo nyame wonno ye yanko mfa ne kra meto wo maye enko mewu awieye bremu anje ye wodofo wodo ye nti wode ne kra beto wo bo afode de mame no mienu na wo beyi afasuo ni fi ho amenne yenso ya yenso yenya woje yenso ya ba ne nchen wodofo Yesu Kristo ena mekamfo no ede amawo. Praise the Lord. Ye koso ya choaso ye koso ye kan Psalm 50 no verse 4 no ono so eka asembi ewo ho. Hallelujah. Verse 4 no say wo refre osorofo o say wo refre osorofo every osoro aba ene asase say oreba bebu ne man aten. Praise the Lord. Wo say wo refre osorofo aba ene asase sofo aba se wo ba bebu onaten. Eye Awurade Yesu Kristo ne ba bebu aten o ofre osorofo nyina aba ene asase sofo nyina aba
so oba bebu ni man yaten so odi atemu oba wodi ojadi nanimu wodi be hia de boyefo wodi ojadi nanimu wodi be hye wona wan fere no wona wanye na pede wodi be hye omu nyina nti wo frɛ osorofo wodofo brani a watene ne nsam a wo boda wuro frɛ so dwane na bra ne nche no obema wo dankwa wonu guto na wo dankwa eni awieye ene wodofo Yesu Kristo frɛ dwane na bra ne nche emfa wo ni problem a wo mu emfa wo ni bebi a watena emfa wo ni ni wakomu boni a wadi na sase so wodofo jamoni ne to wo na surrender all to him na ka kire ni se Awurade boni ne medra kodum pepensuo bi a mahu se mi ni nkwaje enti Awurade je me nkwa na se wodofo pa mu ka wo boni a wo yotini ni no no kwafo so wo de boni be che no ate wo afiri ni enti mo okay James 5:16 na wo se yankeka kaka ye homfom so nkyere no nam so de besa ye yade wanyina hallelujah enu nti se wo say free wo boni ho a wo de be chew wo kan Isaiah 1:18 na wo no so say mummra me ni Awurade no sese ye boni te se dam na mahabanya wo so obewro ye we ho se brete se nkrabo a obewro ya me ya yetite wo gwa ho nyifita. Hallelujah. No asamba kan 1 John 1:9 no was sister ye kan ye mbone kira wo yo tini ni yo no kwafo so ode ye mbone be kye no ato ye ho afiri ni antini mo no de won kai bi mu odofo so do bone kye wa wodofo won kai enu ti bone a wadi a wodi ofo so obi andi sa bone ni bi do asase so no wodofo bra Kristo ho wate Kristo de be kye wo do bone nyina be kye wo no ate wo ho afiri ni antini mu wodo bone nyina be kye wo no agye ade afiri wo bone nyina mu ade agye wo ade afiri wo ha bi a woti mu ama wo kra no anya wogye ye kan Isaiah 1:2 no ono so ka asem bi o say osuru mu ntie o asase ayaso na Awurade akasa ma ye ne mma ama wanyini ama won so na won de wambomi o se na won de wabomi soko onyame asem ni o wodofo Awurade Yesu Kristo so wa ye ne mma wawo mma ama ne mma na nyinyini na wabo won soko oh Jesus wodofo Awurade Yesu Kristo de ne kra beto ama mafufo ye nanka ye nsem fata wo nanka ye de ye nka hini mayi ho na Awurade de ne kra beto wo de ama ye de nkwache de abreye enso ya pu Kristo ye se ensom no ya pu Kristo ya fawi ase aboyenko Yesu se wanye mama na nyini no de wabo won soko wodofo eye wan na abo ne soko eye wonu a wote moni mu wo a wonse wonsom Kristo no na wapo no wo na wabo ne soko esan so de ne kra beto wo de ama wo wabeyi wafiri nkwaso mu wo de moja na beto edu wafiri busua nkontonchi mu nanso waboko so wodofo wonsom no waboko se wo ni wiase na be nante waboko se wo be pono no akwakodi wiase achi Awurade so wa ye mama ne mapo no odofo mempu Kristo wate na se wo pu Kristo a na di akire ne Kristo so bepo se wo pu Yesu Kristo a na di akire no odofo Kristo Yesu so bepo na wonya nkwaje emire bi beba wo betie mu a wodofo wontie wo be chere wo se sabre ye bra wodofo wo fra wo sabre ye bra wodofo wo bie ne nsem se bra ne nche no obema wo nkwa entina se ema yare ye mo wansa entina se ema wo mu ansa wodofo na wo wu ni daso bi ani ho wo se som kai wo bofo e wo mranti brem se ne osankafo ne kan ye ansa na dabone na ba ebrani e wo se wo kai wo bofo ni ebra wo ti ase bra wo wanwoden ebra wo ni mo left and right this is the time one e wo se wo kai wo bofo no this is the time one e wo se wo pa wo nwachi na wo fa Kristo ye wo kra no wache nkwa Awurade ba Bible so wonye komu o Sam so wonye komu jadi nanim a wo be hye ade enti wodofo bi se wo se Awurade be hye asasi na asasi ye wo de eje betumi wo gina be wo hen oso obebubo soro sekete asase ye ti so obena ni sise nku na wo ka na wo de wo atofto no so na ni asase na wo betama so a na wo ankasa wo gina bia wo he wo fie na ye wo se wasi wo japade na wa ye no wo do so na ni asase se nku asa wo japade na wo he emfa wo hu nto wa hu nyim so wate wase menye wo hu se nyansafo emfa wo hu nto wo ne ma so na mo mfa wo tu Kristo so fa wo re nyina hye Kristo mu Kristo nkuto ne nkwaje nyankwaje ma nkokra na wodofo kra na ti mu no atimi anya ginije ena edi akire mu praise the Lord onyame hu ye mobo na won ka ye no ndom ye de kan bibi e wo Matthew 24 no
enche ye de asem no ebeba wieye. Matthew 24 no so e kan asem bi verse 30 no and 31 no yetie onyankopon asem. Hallelujah. Orofo o say etifi asem no so onipa ba no ba. O say verse 30 no say onu na onipa ba no ensenkyerene ebeda di ewo soro na asase so muhie nyina ebesu na obehunu onipa ba no se oreba osoro mununkum mu na osoro mununkum mu na ahoden ani animonyam kese mu. Hallelujah. Osista da ne yebehu ni se onipa ba no eba no ba ewo mununkum mu osoro mununkum mu wodi animonyam kese ni ahoden ena eba. Yesu Kristo maye no oba no odofo wodi animonyam kese wodi tumi kese no deba wojadi nanima ehyias de wodofo Bible say na tade ehye no wodi abomoje mu no odofo wodi atade leba wodi sekan wayi ne tachremade ato ene wodi sekan kantankire ahye nanum na etwitwa watutu nani na guo no wodi oja ahye nani ene wodofo woba enu ti sada na woba ne yani breda sada na woba no odofo there is no mercy. Wasi ni pabadi yebehu ni se wodi ahoden kase eba ewo mununkum na ni nyina behu no emusue nyina behu no amama nyina do mani behu se ye Awurade Yesu Kristo no eba. Hallelujah. Worofo wasi asase so musue nyina besu asase so musue nyina beba abubulo woyuko besu woyuko fo manfa Yesu Kristo wo mu beba abubulo su ya kan yo na mantie wo beba abubulo wo besu ya asinfo besu enton bebre awo wias na santo ni nyina se kuokuo ni nyina besu. Orofo sana Methodist fo manfa Yesu Kristo okọ Methodist obi ehu ni so okọ Methodist nenso wansuma Awurade sa wokra no besu ni ote Pentecost ni oso okọ asode wo ye nyame ba nso no anye na pede sa wokra ne that day no besu asase so musuekuo nyina Kristo musuekuo nyina wo mo ti atrofo adifo ase ye o mo so Awurade Bible says sada no mu nyina besu mo bebo abuburo omu be charge nenso Satan no na ye too late. Satan no odofo na kachi enne ye wotombre ebre wo se wo hwehwe nkwagye de ma wo kra ni ebre wo se wo de wo tu Awurade so ni ebre wo se wo de wure nyina hye Awurade mu na wo sum Awurade wodofo enne me kamfo Yesu Kristo akere se wo kan verse 39 o say na wo besuma na bofo ama wode totorobento ene so aba na waboaboa won wayi won no so ano every ewiase emframa anan no mu. Hallelujah. If we say osoro ano akopema no. Praise the Lord. When you have the was say na wo besuma na bofo. Praise the Lord. Was wo besuma na bofo amoma kofo corners of this earth asasem frama to na ya no. Orofo ye kan four corners of this earth ye wa bofo a omukita asase mu omugina four corners wo mo na man frama ba Bible see ye bre no emframa emmo amo omukita emframa ni mu no obe command omo amagya emframa no bo enu nti Revelation no se bedu bedi emframa mo mfa asase so orofo. Can you imagine? Se esho kakra bampo a hwese ni esitie enti wo so obesuma na bofo obesuma Michael mo obesuma Gabriel mo wo mo ho oden wo mo beko asase mfato aso nan akoboaboa wona wayi wo mo no orofo wan na wayi wo mo. Psalm 50 verse 5 no wo se mo aboa ma hotefo anu ma me wona ma for boso no me wa apa. So what can Revelation 7 verse 3 na was it men hasase anase men ha wona watitim kopembra ye di ye na nyankopon gina ye beso se ye nyankopon mo maso wona wo the Holy Spirit na wona Yesu Kristo moja no ashe won so wona Yesu Kristo ni wo mo pam wo ni moja mu enya sika mu o enkasa wo koba afode ye kakraka wo sika nti uti moni mu na koba afode ye enu nti wo sa afode ye kase na de beje o kran ko wodofo eye wrong obia woni Yesu Kristo wa pam woni moja erimu Yesu moja no ende so wo so atimi identify se wo ye ne dia se wo konkreti wo mu a wono na edi adanse se wono wa pam orofo enti so kran na mpran hwehwe wo konkro na Yesu Kristo moja na so so a woni nkwatwe oni adofo was say wo besuma na bofo emu amakofo connect of this earth akoboaboa na hotefo anu amawo na wo boaboa hotefo na no wia wona wanya ne dia no
wona omuni onini ni apam no wona na gina ye ensi won so no wodofo wo so obefuntum won obenane wo mo na wodi oja atumu e de ahye won oni adofo ye kan lake of fire si ye kan lake a wonim se ne lake sitie ye mfamra ya asase su nsuo ye kan lake a wonim se lake se ne sitie obi to lake mu a wontimi survive lake utomu a wona insifem odofo sta na fire ne tie lake of fire no wusinsemu na emu awiu gogome awiu enkram yekinkram awiu all kind of demons are what create omo wo say janimu e tormental oni adofo enne ye nkwaje dade ma wate Yesu Kristo ma ye toso mienu ne ba ojadi nanimu a wo be hye ade wo be fa na hutefu akofie enne ye odombre enne ye nkwaje bre hwehwe nkwaje ma wo kra ne dwa de beto a Kristo no ono no betimi agyew ede wa firi wo bone yinamu ene wonu aba ma mesa wonyame na me so de wasema bro wodofo entina senkase yate da kro be ye odabone se da bia me ka me se nese wodofo Yesu ama wo pen so na wuwu aka ihu se watemu oda na aba Bible tie twase enyina yekopie Kristo Yesu atemu adwa nanim na ne obi bia na nipadua so ye no papa oboni o odofo bebu wa konta na bisa ho se wotuwa ya wo bo wo bra se ne opie se wokopie atemu adwa nanim a odofo nkonta ben na wokobu adiamo Yesu enkota ben na wokobu adia kire urade se wo kan Romans 2 verse 6 na bana wo se na ono ade obesusu nipa kokoa mu asem nyina adia bu won be fo adia bu won atei wokokoa mu ne wo yeye wokokoa mu boni a wudi ye wokokoa mu ne wo yeti a wunia atoro a wudi ye ne ye wo se boni a wa ye wo se obi ahu no wonko ana na wo hye ho na nso wo soro cameras wo so na record de wuye bia wo so obegina wa ne wo ye no kokoa mu ne de bu aten edo akwa akotugem onu yadofo se wo kọ wo closet mu a wonko a wo hye wo dem a ede na wo ye abrantie nyame abo fefefe wonko a hye dem a na atwetwe be ma oba wo nyame abo fefefe wa ware na nso kurko adwuma no afra wo yonko ba na ne nada sa su sa nyema nyina wodofo ehimfa na so obi ani wa ya wo fa wo bag wo fa akoko ni kosua hye ontem na ya wokọ wo se wo kokoa mu ade wo fu so obi ahu no begu aten wo fu se wo yinyin se bebregu obi ahu Kristo Yesu de wo hu ate wo de kamera si wo so ne wo ye bia no record wunia na wukodi ne ho konkonsa wukotwitwa ne nantire no wunia na wukoka asembone to ne so ma ne ho kire ne de na to afiase no that time no fo se wonko na wukoi na Yesu Kristo Yesu ahu abofo gina wonche o mo record de wuye bia wo so obesusu nipa kokoa mu ade nyina de bu won fo e de bu won atan wodofo ene ye nkwaje dade mount ene nyame asema ba wonchen ne waso no wontie ye gusu boda wuro no wodofo enche Yesu beba dwane na je wo krankwa no yodomfo mobrohufo so obeje wo no wate wo ho every day antin na monyame nhram na wontina nim nchro e wo ne do ba Jesus Christ of Nazareth dimo amen oni adofo eye wo somfo uni aba wade enyina mama Esther odofo messages ya wutie se won sakape fakoma wuni ebi no onu nso entie bi na onu nso enya nkwaje sanso na mekamfo ma se wuko YouTube so a ubenya messages ni bebre atie ubo maami Esther odofo benya anase ubo sete ko wa truth time eno nso ubenya messages asofo bebre wo ho a ubenya nyame asem atie odofo ko ne ko tie nyame asem na wie ye bremu first ye kan se first year wo na wo kra no enya woje se wo pesa wo frame me am number ni 20250709114 a US number 20250709114 onyame islam na wontina ni munchiro e woni doba Yesu dim yeda wase wo sorosoro ni se ne wabedi wihine yeda wase onam wadom so na wakasa edi afa bemu nyame wonwom yedudi na hyase wodi apawie yepa mempai boni se bra wo metie wase na masebi so na gye won okra watena boni mu a wodi nkwaje no wonam mutumi so ache no meda wase so wadi nkudi mu Jesus Christ of Nazareth udi mu na meda wase adom nti amen. This world accept eternal life. And quite yes you can't talk. It is all Bible 300 Wagara. Sa 30 muhuna mania dia yi.